Ebusiafo ya sanso edi nhyiemu ewo fidem hasemi mo bibi akwaba edi ba emergency Ghana TV eso ebusiafo mi didi se bibi awo bi anyama ekosuye edi amana ene story amensaka ewo fidem hase ye mami bi edi na we wosem abeda MFK ewo Losin TV na sem odi ba ye se bemo ne na wo mofra waye na adwense onhwe mofra no okoka wasem a na ayentokwa eni nti no de abepie mu ewo fidie mu hase se yemfe bema no ne yembisa bema no se adenti ena wawo abofra na se wawo mofra ba asase weso na waye wadwense onhwe mofra nti busiafo yensem enenko ne ego ti mu nsem emma na so channel so be subscribe na wa like na wa drop comment nso ewo comment section it is saying pepa che nyame adum ma me mpa che fro saying pepa che mi din divide upon vida no pay Bacha no pay de boko. Me bacha mi freedom na school bi ho no ma papa bi da no e fen master ni mu ne ba be ma ene hia me no se mepe mepti ase ne netenai no osua adwuma wo fen so enti wo kwa no aba na me so me wo de ma enti nyinsen ko bai e ma ye wo ba ko mienu ti mienu na chi no ene okoye me ho ade ma abusua no ye me ho ade wie ye no awale mu nsem de bebre oya ode me fa bi mu na se mintimi ne nto aso bi ene eja awale no eja enkura mienu eba mu no akabo so me nan se 10 years ni sika abedi nkura no hono mu ye 2150 enkura ne yale na wo frɛ na wo ka de obeka che no se bia me wo baabi me flew wo fle so a won fatimi di 3 months na me frɛ nkura ne papa ye mi kunu blight asale a obi anim se ye frɛ no kwabna asale me frɛ ne ma ne mfa ada okogidi wa nyankaso ofenso nyankaso a mo frɛ no balake wa asole da mu ho me frɛ na won fa da na me ba be ma na ansa na me ne ba begyan no abe ma panyini no bodam ni bi wo ye mantamu ho no ma na osisa kwandam kura bi kwasisa ye odwagu wo mo so na one me ba ne hia ye no woto obo ma ne bo akola ne se ma ne sim ye nu nyina mu paapa sa ata me ne kwabna asale no e na na etie ye na nimusem ye ja wale akola ye wo ho ani hwini mutimi tu moja sa moja ne ba hihye bi so ho na ye mkula hyem e to fo ma so na ada na ye second no me da akola na twa hospital kwan sa de bode ni ne twa ni so me pa cho de bo ne bo ebo me pa cho ene ode bo ni tirim de bo na no sei ene ye den ho ana ne hwini mu firi moja hwini mutimi firi moja sa ode bo ne che ansa na sansusan so ne ba na sa aton ans firi be ni 1 year time oko no na start ye to aso enti me fla wo bo amane a wo fla na aka che na wo se mate dan se kwa do fla na wo se me yusu ka akese me kokwan so enti me firi ho ba me fla wo be fla ni sa wonfa nansa na ye be abebie school me fla ni ka che ni se nkra ni school no moko no na yi o mo firi oko ba be foforo nti o mu hia school atade foforo me ka che ni wo si yo mate no no wakati me kaka na msafe na msa no obi ame no udi nkomo no akati wasian me ka muni ewo hamile achi ho no baabi enti mane nye kakra na me nsa amflow sata me so me ne be ma foforo nete ewo sepase adwafo na me ne be ma jeze mu free ba ko mu to ans na masa afro ka foforo de wote hu na eno unya hu ano no mu free mu masa afro ka foforo wo free we mu ai no asa afro foforo mu ja ye di se asa na ne be ma foforo ko hia e kwatena bacho yes ene se yes de wo ya ade to aso yes ni enti mami sata me na be ma no so yusu spent ode ye adwuma ada no na kola ma adwuma na me ne se me ne kwa akoye adwuma enti ye lodu okuro ma na ye de ko ofen so ye firi asmanka ma ye ebu awramu wo police station wa na ko New Town no na be ma na be frɛ na wo so wo ha mila achi ho no no won susu firi saboa wuramu police station ha mile saboa ai mami enti mami ka kire mi kun se Ernest mu papa nie en wodi ni ka ne ye da chesi wo ka kire ka ni mu fo se was mesre mu a me wife ohwehwe bla na wo ko nti mu mami chesi no na be kwa begina station asimo na bi mu ka se yo ne bi mu so nti ase en wo chesi na tra kokote a wo se nko pa keka no ekwo chesi no kwoto no wo maase ene mpehini ntamu ho ena mi sifiri ka ni mi sifiri ka ni na mi bie ni ka ni gate na me kwete na ase ena me se me ba wo ho obi a me frɛ wo na aka kire me se wo ha mile no wo na wo wa he
wanka hwe no otu car no kosi ochi taxi ena okosi wo ma na omutimu enti omu ni si ya na wasa dan nani no ena ose kwan so na me se me afro kan kra ni school ho asem na chiro dada dansa na ye be makwai ye bie school still am frɛ wa me hu asem papa bi a wo kan ache mu ka che me so woni ha na ma beto ha wosian se si a na me ba na ekwa yenya obi ka bi na de ba na ma be fa we ni se me twetwa mo kakra pe bi asende mo enka be mai kura anka se bi kura woni ji one city topia water kura na akwa de amankura na bi ansi abepem sa mle ya me no wo kasei baby am ti sesi am kwatena ho no 9 months ni me kwa 3 weeks dana na wo sende nkula ni 2 million abepem ne ska ma spend won nkula no ho na nyeska ketwa na nsen ya akura no akura na yale akoda ayen kan sei Nkawe hospital wa yale akoda Nkawe hospital wa complain sample nan ketwa ofiri oba ya na ketwa no so be yale ye wono so hoto na sese panyini ne de ba ya ketwa no so de aba me no omumienu nyina aba ya omumienu nyina yale me so amekwa aba sese na nkra ni papa mfi o mo na me so me force ahwe me ma no me so obi so di motor abo me sese ye no so me tifi a me nko na maba papa so me frɛ wa wo so wo mfa enura me wo ho a na wa frɛ sata me ba kurom tina me sisi ne ye me ya pa na so me ko se menya duro bia no ma me sisi no ya wo na ba form kakra me kwa ya no wo frɛ na mba be ma panyini ne fae wo se fama obese na me ne nkasa one besi ma kene kasa ya wo sian me ba be fa wako me ba be faw na je se wono no ba be hwa nkula ni ntino tembia sa asem odi kan kan me bi atwom ena nura wasa kan kan ho enti so ndo fin se ba be fa nkula na wonmla se bi mpanyimfo se mpanyin na wo fie bia na wo ngulam wonmla na monya dansi ni na se mo hwe na be ma wotimi kwoto aduane wa abontini bedi na ne mate ho se mo be hwe na mo age nkula na ma no wasa kwan ne so a meni asem ka na je se yakura wato ye choku je se asem na aka no close na ewo mu no kura na no odin o je se yakura no choku ye o se ye be ye den kan ti mu ma me pe wasem na o ka no o se oba no ye na adwe se obeje nkura na ya ma otimi kwoto aduane betena si edija ne ma wa abla ne mani di ye se mo be hwe na mo age nkula na ma na meni hu asem ka o se ye frozen me ba cho me divide up on fi ya frame nyako ena be ma no so de sen pa cho the bright asale onu se fe no kwabna asale o ye de adwuma pa cho twi taxi da be ne twa to o man kra ni ska ache mami be sen wo de fo wani bubu mami be 7 months 7 months ni o man kra no 1 cedi kra da enkra ni sen pa che mi no pani no sen pa cho 14 years ena ketoa 12 years na se pani no kra no encho be kwa SHS o ena ketua no susu nyini bante wo se papa otimi oye wo ho ade e ba chan wo ale no wo de ne nsa ama no e ba chan me de ama no ena ni kwa se affect nkra no de ne si ya muntamte ye me ba chan sala ne ekọ United Faith ewo enyanka so asafunim na no obi twempana enti me kan ho asam kan ya de kwoto sofo si do betimi anu aye no wa kan afekwa de waja asole tifie chese sofo no na asole baba ena ukunu so ya asole baba ma ukunu na ware ai o ya so pani o ya pani na wote sura wo ba aboso mienu kokko ni fufuo ade ye gidi me fa chan True Faith na se True Faith de enkwam twetwempana rofrofo mo mi first na minim se na omo yesa ne de ene de o ma ye den ene bi mu ye pa ni kwa sofo a True Faith sofo ana se pani a wote soro na wo yire na atwempena ye de to sofo anim kura na wotimi kura omo woni ma bebre asotwe bebre de ma wo mu sofo antwe na so me pa cho da bi omo do omo no omo bo adwaman ya omo fo omo yire chi a omo kwa na omo akoka omo mfo nso ni asa do omo akonu nso ma hohoro omo ho aya abode foforo no wasa bedu post cheze wo aso de na afa yire chi a na de wakwa akonu nso wo ka obone a ko fie ko ka mfo nso a enso na ekobo wasuwo mu hye nyame agya na oba de asa do akonu ma hohoro ho na wo ya bo wasu e ba cho ma boss wo place bi mu ana se wo anko True Faith ni bia na de wo ko kakra me ko kakra ba me hwe ni suba na me jai ntem sa ba ma so nti eno anti na mu jai me ba cho ma asem na onim akọ ma boss so 1 month na se ne kon no se me kon opemutuo pa wasa pebanku opemutuo ni katenkwai esa pebanku ni froye se ne kon no aduane se me kon do aduane we me wife gi sika ne fa no a mo bedi di abonten sa aboso me oba no anu asi wo so obedi ne kwa kan ma me ka kire me se wa ho ne ba na ama ba akofo ntimi hwe na mi ntimi a ekwa na manim me so me hwe so na mi ntimi na ekwa da manim
nti mujaye no ne kan se wo je nkra no ene wanfa wo mama no anase me yejaye de ha se nde wanka so obeje nkola na busua ni hyiaye no ene wo se boso na watwe bi obebre nkola no mienu no 2.5 na watwe mpacha okay na se boso me ne be 1000 cedis amada first month no akaka na 10 years yeah pe asari ne na kasa also a taxi driver we see your man 5 minutes obepe baby agina na wapeke ye ko nti eja asari de oyiri kani ondo ono de judgment na mo ode ne clause aboyen we say be ma won hweba be ma otoduani di a won ma ne ma bibi nie ye friend ba ha na oso obeje ne ma ne ye de nkura ne be ma no a eye yala o yala wa homa no so be me na good morning. Good morning. Mr. Asari Apomboko. But on the Hoya now, sorry. Boko High Lawson TV, a friend of Poma, na Maminya Koha, Tijina Homani Sway, na Onu Ninko, Maminya Ko, a jabo, unti Deuhia Kachireno. Good morning, Blight. Kasaka say I want you, hello. Good morning, Blight. Good morning. To say. The Hoya now, sorry. O mana ne me wo ya na wo nhwe nkwala no a wo bie wa no aso be fa nkwala na kɔ no sesi o ma no o mu yale me so a wo ja o mu gu me so na me hwe o mo no me so me yale enti firi na ekɔ bla be hwe wo ma no bla na bla ne enka ho asɛm na boso me do de be man nkwala ne fa mo mu no mo fa nko school na me ne wabusua ene mabusua tena ase no wo ka kire me se na awatwe be mo 2.5 na amada tama wo pe na abele nkwala ni ska mesu sese me ni ahoda me de ye adwuma ahwe nkola no enkola no so nya me nko na me wo mo me no nyina na wo mo enti bla na de boso me wo benya no fama me na me fa nhwe nkola no Aja sare mpachote Ma mpacho ma te de waka no nti wo se ne sen se mpacho se o ka kire me se me be fa nkura no be do so ma me fa nkura no agenti eno ne sesa the fact say enkra no no awo mu so oba ne say o ma mefa nkra na ono so equal responsibility equal right so ono so timi man nkra ne tena ne nchenti eno ne sesa say wo so o ma mefa nkra ne nti awonhwa wo ma Bacho me ngasa me nhwe me ma enti obi say me question say wo kasa no me te say wo kasa wo so o ma mefa nkra na sa na pese wo arrive at nti di nti na wo hwe nkra no Bacho se wa frame o se nkra me se o me pese me nkra na ba me nche wo so o ma me mfa nkra no edun so ade me so menya e be ko no enso de ono zo pe se enso de ene se ne nkra ne betena wo nche ntimi hwe wo mu o Bacho se nkra ne betena wo nche na se o ka se wa mo to mo ma me nche de o de be ko enso de ene se o betena wo nche o meri abo o munya aduane ni Bacho eno de eye me ma ndikwa ya mefa so abehwe me ma de eno no nye ono no problem enti sa kwan na wutimi fa so e de pebi e de soma e koma nkura ne hwe wo mo hye abo se wo be man nkura no 2.5 e 250 cedis nkura mienu na watwe e reasonable wa ho oden e na wo ye at least se wantimi amfa 250 ni nyina kura nko e na nka bia na watwe je 100 250 kura mpo no a enka menya sure so obai nko te ha bema ya wo nkura no na se awarija ye ba ye ntamuti a mome ye mfa eho abufuhyew enkonkra no so nkra no dom ye innocent enkra ni innocent ni problem o nti ade na wonhwe wo ma ana enya no kra se me nhwe nkra no hey right wusi enya no kra se wo hwe nkra no wo kai da o ma musike twato o ka se me nhwe nkra na mi busa wasem blight blight mi busa wasem wo kai da o ma nkra ni sike twato boso me nsu nie ba bia mete 9 months nie me kwatena honom no agogo kopase wo me kwatena boso me nkunu nie me kwa 3 weeks pepe 3 weeks dana na send 2 million once di kwa mfa bia nto so ya sa tifiri so enti ska kwa send kwa ansa 2 million etuma fa ni 2 million efiri obepem sa me watende nkwa ni ska biem ka kire me efiri mbesi za abrebe wo si dey efiri mbesi za abrebe o se efiri he ebesi sa abrebe mesi bosumi nsunie baby a mete bosumi kasa no nti jeso kasa kese no ate wonka why blight mesi wo send o mani 2 million bosumi nsunie ebia mu ma bepem ne wotu awu nidi
etu send this kan enkura ni ska sa da na etwa to na bepem ne no etu wu ni di me send this ka boso me nzu ni na send 2 million me kwatena kopas na wotwe me nsa pepepe na send enkura ni 2 million enu na bepem sa amle etu wu senya boso me nzu ada etwa to send enkura ni ska no e da be ka kire me na se enya me nwanwa so obeka za asemu edu go so wote me nja kwa asemi amenhwe na ahwe me be ma kwa no aduane agba akohoma na ahwe me ukwa no aduane se me kwa do aduane we na maame ji we na fa no aduane uto agba akohoma kwa hwe nkukuom enwu se je na mienu ho entosi ba akoda ho enchini kakra ho salenda bi wom ansa no agba akohoma no aka se anwamo na anwamo de 30 cedi beso ofufuo de se we ni we ho enti 50 cedi beso asema me ka me boa be ma we yati e ba ma no na abeka chem so be fa nkola no busumi nsu ni enu se nkola ro mu ni di ya enka obenya hoden mo aka abeka chem so be fa wo o si de ai se woni mse minti mi hwa nkola na wankasa wa mane wo ba bi a wote no na ha wa wo ma ba wiase no ka wa na hwe mo ma ho wa wo ma no hwan na apese nko hwe wo ma ne ma ho na ja wo ma me wo ba wa hwan na hwe no wo baba wa na won ne ti ho no hwan na ehwe akola no wo si wonya o mama me no wo ha ne sei so na wo si wuntimi hwe o man dia se wo si wuntimi hwe o man dia crash mla o ho medi wa ba ha ne die ye do be family kwan so wo po be hwe o ma se bible na ekuta o na wo ti anyanka so anya ayi gidia so le dem na so ye panyini no se wo nkai bible kra si so be wo wuntimi ngo de hu hia so be wo eti se hia na watimi awode a wo betimi ahwe o ma me ka kire wo na opa man so atwe ana o si de afi na opa man so atwe ana afi ai bedi mani ahwe wa wonye wadwen so be sa kire wadwene bedi mani ahwe wa yeja wale akaka na 10 years yeja wale na obesi no wo mfie sai obaketwa no yeja wale no wo mfie sai wonya 12 years usika ba kura no ho sai 10 years ni pure water kura wa no mukura no emuru 2000 10 years ni pure water nkwa wa no no emuru 2000 na nkula mienu ombedi dia no pa wi anwumle ye to sam na ye to books ye yale ye shampaboa watwi wani ti ho wosi awo ne awo so won fa wo pa hwe wo mane dia ye be hyew amwa hwe nkula nbe ka kire na jama wo what say ya kwa anten na na afie ko ba bi sa ekọ yedede hunu kwa meboa yo pieto se totia se pieto totia ye be hunu danta emla wo mayimu mesi emla wo mayimu emla ntina me baaye so si wo fa wo pe wa wo na wo hwe wo ma emla be hyew amwa hwe wo ma me ka kire wo and some emla no na me twa emla no o twa emla no me twa emla no yo do ni mu ani twedie twedie wada ne doctor do nya mprensa da kora wo bedie anopa wi anwumle wutimi hwe wo ma me ka kire me se wo twa emla na wo twa emla na omo edu omo family kwan so no che emla ana wanyi wasa ne sa ponti na ma betena ha mi do nyameka losi tv amete se nyame hira wo ma wunya wo ho kura buru kofi da eye kan se kofi losi kula na me ma menya akomani mre wo da me mpa obi emu da ye yem wodro kura do sa me kura ye nko me si be hwe wo ma nu ntina mete ya me kan a kire wo worry nti so o twa emla ene etina se pande tintim ne pa akonwa ne tena so na emla so no ubedi ahyehya mo ahwe o ma umedi twa me wo ma obi ma me hwe o ma na obi nu kura no ha na obi hwe o ma won de on hwe ne de wo ba hwe o ma ka chem so wo twa emla aja sare mama yeso obi bebo wa mo agya onan ene se wo ankasa ubegya onan de na apɛ ensema bi so obai mi gina so din meti amaye din na metie wo enti se wan kasa wuti wiase wato atopa awo emamu mienu aba wiase se wo ba ne mfa nkora ne mame wan fo mama me ne de ene mi sika nko na o kasa obi sa ne se na ena ade me kɔ antena ena ade me kɔ station bia omo no be dede na o ye kwa bra me ka kiro emra wa Ghana o obie ni wonu ma wabe wiase a abanya so ne pechi anase posifo ache ne se wo ba wiase wanwo but emretimi so pechi chill se dinti na wawo a wonhwa wo ba eti se wadwe ye wo se emre bia ni Ghana me ka kiro se emra e wo Ghana e hye eja se eja hwe ne ba
ɛna nya agya bia nso na wɔkwan sɛ wɔte ne mafiri ne yere nkyɛn wonni ma meka kyerɛ wo na maame mpacho woni nipa meyɛ woyɛ hwan se me nyo obia dabi wo se minim nipa woyɛ hwan na nya tani oba meba wo se minim nipa woyɛ ti na mebisa sɛ woyɛ hwan maame me pacho me nu ni manzo twen me da me no wo manso me tonkofo nsam twen wo manso eti wo bisa me sɛ minim nipa woyɛ na me bisa sɛ woyɛ hwan eti kyerɛ me nipa woyɛ no ɛno ne si kwan sɛ menhwɛ wo ba mentimi nhwɛ ba na oba ne betena o ka na nsɛm de no sɛ ewo ma na sɛ ni munim saa ewo mu na sɛ ni munti na me frɛ wo ba wo nsɛm a wo keka no ɛkyerɛ sɛ de oba yi kan wom because wo wani mutuo na wo ka kyerɛ me sɛ wo enkura no bɛfa wo kwa wo na wo ma no etu na nim kwan bɛfa so ahwɛ wo ma etu nya sika mfa mo oba yi wo wasɛm a wo ka na me gyina so de akasa etu si minim nipa wo ya hwan kyerɛ me nipa wo yɛ agya bɛ mɛ na me sɛ me nya bi ba o ma nya bi a man kura no ma nya Lisa, betia ya ko di medu lose office ai. Ade obi a obu mpa, obi a wo obi. Wa wutimi ka wa se me ba. TV so. Oba me ba. Twa movie abele. TV so de menya na me ka akere wo. Onya wunti na me ba TV so, ma ba TV so dada. Auntie, aja sa ya de wo pe lawyer. Na upe backing vocalist dey tina de phone ko mo obi be ma me de me ka cho no se wa wo e ma kura no o mani nyi o mo ya oba yi o se de wa bre mpacho anam se onu wa bre ntina me se me hia nkura no abrabo na wo bo won kura na brabo mu a wo se hia nkura na ye den be ma edi se menya bia ma omo so mbedi di so mu ni bi no eye me ma enti se nkura ne betena wo nchen a se wo benya bi o se wo nya bi ye wo ma but the problem say me ma better na nchen e ku ya me pasa me ma be di bieri ye e ni kwa no obi na hia me say me ma me ntini so me hia nkura no so mfa nkura ne ma no mate enti se wo hia nkura na no so mfa nkura ne ma wo de a be hia ye wo loss no de nkura ne beba ne ya tena se ahwa asam no se ye de nkura ne ma wo a ye be ma social warfare fo abehwe wasetenam o say mate woni ye ni nkomo bia mate emra ne chiwa yesi se gya ne chiwa obeba na oba na wato asam na manu a wogina wachi to ayampia no senka wono ne be ma wo na nka be ma hwe ne banka be ye ne da wonyina chire no ontoto mra onyina chire no ontoto mra oba be ya minister no onkaza ntia wo wo sister be wo sister Ophelia na so sister Sela omunyina mu ya we se wo nhwa wo ma no wo baji wo mu so de omu kwatwa time wo ho no wo kwaje omu gu ma me so wo nyanka so me kwayiye na mko hu nkra na msese omu de omu koye wo kwaje omu gu ma me ho wo nyanka so wo sister Ophelia me de atuna anim several times se wo nhwa wo ma no na anu me ba ofen so a na me ne kwa me gina obo ase eya wo de ka betwa mu a wo yi wani e kata ehurihuri waso de kata wani e wo twa mu no wo sister Ophelia me ka kire nsa wo nhwa nkola no wo yare se wo nhwa wo ma Matinti aja sare media de America chiro no so so beje o ma eye mpanifo ne behwe social welfare wo kwan ye fa so ehwe se nkura betena ma me nchen anase papa nchen enti it either say wo beba ne nyina ya tena se ne ahwe nkura ne welfare wo mu yedie na me ehia me enti ye twen o minim se eno nti na wa frɛ me minim se eno nti na wa frɛ me se ebe ya nkura no ka se me nti ase sister ma me ntie no me nya ma bi se Matinti bema na sede wo kasa wo gye nkura na oba ne so won fa ma wo no ye pese wo ba na enyina ye de nsem ne gu nsani ani e wo se nkura ne tena wo nchen a ye be mo tena wo nchen e wo se wo tena mo ma me nchen na wo hwe wo mu a eno so ye be ye san hyehye ye no nti ye hwe wanim why all right bema me da se tampacho bra cases ne mo mam from poma me da se me to America na mabawura cases mu no mame memra abrantie ye bright eso do driver ni no be ma de nyame fa wo so de baba wiase a na wanhwe wo ba wankasa wo kwa akukyirem ho kyerɛ wo sase mo emi nya akada na enye basa nso na ye ne buase e de amam
wode ma abawiase na wagya nkwadaa no haw nyinaa gu oba ne so no basa wo nsam saade no kodi oba ne ho na wankasa wonam a wo ho kyere wo enti mema no nsua saade na yenye yasede ese mema na kwan na ofa so akasa no se unim se weden hono ase na mente na se papa anase asem no aye ka no unim se sabi oba ne de aba enti ye ka wo nkyere mu afabra enkoda no hwe wo na wa danse afabra ebia na bibi wo ho a wo ye ena maami meka no kura ma yehu eno ne yefra wabusa wo na ba ma de yetufu se hwe oba na yaboa wo eyafutu papa enti bright bomoden na ye wasade se eja ahwefo mi do bibia so jibe ma yekohwe video no ba ye papa aka bibi e de a kire yen o se be ma wo abofra ba asase wesu a make sure say obehwe abofra no esanse mofra ekwanhyiwe bi enintini se wo ye wadwen se wo hwa abofra no na ne maame ehwe na ne maame enya san hyiwa no enti wo papa no obekọ ejuma obehu ne se uye ejuma nanso unya mfaso bia yede emfim obeka se ubusueni bi otifie a odwe ne ho maame bi wablewe bi otifie a odwe ne ho na wo de akwa no enti mema no yesremu suhunsa wamu ye wie ehu certificate no ba yesremu munhwe mo no matter what anase se maame no mpo ene ye bibi mpo a mmofra no omunye mohwe enti ya yesremu se mubehwe nkola no because aya atete ni ohawa mode mfa ni femu no aya na too much enti yesre papa fo no se maame no mpo na ne hu ye wehimpo a mmofra no de ye wiyem na hwomo wo de se why wadwen se wo de sika ne be ma maame no na maame di be di afama no at least wo ye wo de wo ye wo form de because nyakopon ye de hwe nyakopon hu se o try e de ma o man enti mema no ye de nyame din sremo mo de mofa no ba asase wesu a munjeda mo ho na munhwe mofa ne busiafo ha e na me de mo ebesihye no so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no me din e de catch mami esi NSM ye be sanso e de nhyimu e wo fidem hasem so ebiom ebusiafo